Deuteronomy Chapter. Israel tie. Wuri betwa Jordan ne akwakotu amramaya wososo na won ho ye den sene wo. Afa nkura kese a watoto ho afasu akosoro. Oman kese a wowware. Anakfo ma wuni won na wate won wasem se. Wan no begina anak ma nim no. Na hunu ne se Awurade Onyankopɔn ne die odi wanim retwa. So ogya ehye. Ono no obesɛe won na wabrɛ won ase wanim. Na watu wa sɛ won tem sɛde Awurade ka kyerɛ wo no. Sɛ Awurade Onyankopɔn tu won firi wanim gu a, nka no wakoma mu sɛ metrene nti na Awurade de me ba sɛ me mefa asase yi. Na amanaman ya bɔnefo sam nti na Awurade retu won firi wanim. Ɛnyɛ wo trene ne wakoma etene nti na worekɔ akɔfa won asase. Na mmom amanaman ya bɔnefo sam nti na Awurade Onyankopɔn retu won afiri wanim. Na wama asɛm a Awurade ka ho ntam kyerɛ wagyanom Abraham, Isaac ne Jacob na tim. Enti hunu sɛ ɛnyɛ wo trene nti na Awurade Onyankopɔn de asase pɛi rema wo sɛ di soɔ. Na ɔman a wɔn kwa asene ne wo. Kae ne ma ɔwerɛ mfi sɛdeɛ woyi Awurade Onyankopɔn abufuo ɛsrɛ soɔ no. Efiri da a wofiri Misraim asase soɔ de besi sɛ mo baa ha yi, motie Awurade atua. Na Horeb nso moyi Awurade abufuo. Na ma Awurade bufuo mo sanka obesɛe mo. Ebra me foro bepɔ no sɛ merekɔgye abo pono. Apam a Awurade ne mo pam ye no apono no. Medie bepɔ no so adaduanan awia ne anadwo. Manidi na maanom. Na Awurade ma me abo pono mienu a wɔde Nyankopɔn satea twerɛ ya. Nsɛm a Awurade firi ogya mu wɔ bepɔ no so ne mo kan no dwabɔ da no nyinaa wɔ soɔ. Na adaduanan awia ne anadwo no wie duro no. Awurade de abo pono mienu apama pro no maame. Na Awurade ka kyerɛ me sɛ, sɔre sane firi ha ntɛm. Na ɔman a ɔkɔyi wɔ Misraim no di asɛmmɔne. Wadane ntɛm afiri ɔkwan a mehyɛɛ wɔn no so. Wayɛ ohoni na wagu afa. Na Awurade ka kyerɛ me sɛ, mahunu ɔman yi na hwɛ. Ɔyɛ ɔman wɔn kwan asene. Gya me ma mensɛe wɔn. Na mempepa wɔn din firi ɔsoro ase. Na mede wo bɛyɛ ɔman a ɛyɛ den na ɛso sene wɔn. Ɛna medane me ho me firi bepɔ no so misaneyɛ. Na bepɔ no redare ogya. Na apam apono mienu no kurakura me nsɛm. Na mihuni na hwɛ. Ne mo ayɛ Awurade mo Nyankopɔn bɔne ayɔ nantwie ba a wagu afa. Mo ama ne ntɛm afiri ɔkwan a Awurade hyɛɛ mo no so. Ɛna mefa apono mienu no meto firi me nsɛm guiɛ. Na mebobɔɔ no wɔ mo anim. Na mehwe Awurade anim ase sɛ kane no. Adaduanan awia ne anadwo. Manidi na maanom mo bɔne a moyɛ ye nyinaa. Sɛ moyɛ deɛ ɛnyɛ Awurade ani so de hyɛ no abufuo no nti. Na misuro abufuo ne aboɔhye a Awurade anya no mo ho na ɔde rebɛsɛe mo no. Na Awurade tie me saa brɛ no nso. Na Awurade fa Aaron abufu kɛse sɛ ɔrebɛsɛe no. Na mepaakyɛw me ma Aaron nso saa brɛ no. Na mefa mo bɔne a moyɛ ye a ɛne nantwie ba no. Na mede ogya me hyee. Na mesi me yam no muhumuhu. Kosi sɛ fii sɛ mfuturo. Na meto ne mfuturo no gu asu a efiri bepɔ no so sene no mu. Na Tabera ne Masa ne Kibrot Hatawa nso muyi Awurade abufuo. Na Awurade soma mo firi Kades Barnea kan sɛ, momforo nkɔfa asase a mede mama mo no. Mote Awurade mo Nyankopɔn anum asɛm ho atua. Na mo anyi no ani, na mo antie ne ne. Awurade anim atuatefoɔ ne mo firi da mehunu mo. Na mehwe Awurade anim ase, adaduanan ne anadwo aduanan. Na mehwe ase, efiri sɛ na Awurade aka sɛ ɔrebɛsɛe mo. Na mepa Awurade kyɛw sɛ, Awurade, nsɛe wo man ne wagyapade a wode wo kɛseyɛ agye wɔn. Na wode nsa a ɛyɛ den ayi wɔn afiri Misraim no. Ka wo nkoa Abraham, Isaac ne Jacob. Na ne w'ani nhwɛ ɔman yi asoɔden ne w'amumuyɔ ne wɔn bɔne. Na asase a woyi yɛn firi soɔ no sofo anka sɛ, Awurade antumi amfa wɔn ankɔ asase a ɔka wɔn ɛho asɛm no so. Na tane a wɔtan wɔn nti na ɔde wɔn firi kɔɔ sɛ ɔrekokuku wɔn ɛsrɛ soɔ. Na wɔyɛ wo man ne w'agyapade a wode wo tumi kɛseɛ ne wo nsa a watene ayi wɔn.